dana yeto abananti omo eyi bambom penifo asotire ma me Rebecca Kufuado so de campaign ahyehyɛ so won krapompre ntemo ya okan kwe no fede ne mpotamo osra de hye ne se memenda eye asomdwe nko a na ya tese aposifo mpenimfo ne asogafo mpenimfo ene NPP NDC ne amanyekwa wodo ne mpenimfo nyina ahia ema ntoto o ma ye obambo mu no wo ma aboboso de akire wo mo se macho ni bia obesi police station bia no beche no de no akwakogina emra na busua we ni afoforo pi ene akekese ne se kase ya bia wo biara no pay ye ba ne de ababesomwo 21st clinic osiate kentine no a twetwe wo tutu no a eruba bia na de akwakose duabo ne yadutuo no enyo bia na bodua ene enyo bia soso na ato wadu siate kentine no a emu asisie no na atwetwe a akawati mu no mu a oje ho ba bia enye na ya sabia owonro won fidie wo ho nimdie a wotu yade na sede ama wo 21st clinic fo ni kire ya sabia na tena ya hodo nyina mu wo mayimo na doctor fo na nurse fo ene apom de adwuma fo no enhwe yade ne entuase emfa ema sompa chede emfie miensa enie ena yeba yetifo ni adofo na so besremu se de obenya bia eye ejanka no hwan na etwinani akwakohwe na fe ekwawie yeseye anaso obakurafo na fe na ekwawie yeseye hwan ena ekokata na deja so eno ntina Sompa FM ne Sompa TV afato ye so a abri bia benfie miensa ne yeba mo na so besremu se de obenya bia emo anwa esichire nkwadanta de nkwadampa boa chese bibi bia yede ma dasania chese enije bana brabom no absa fa beke ho na yemfa emanyankei ene ekunafoi na omo so afene kwawie yeseye wo mo ensre kakra bia pesa wo ye ode ani sika mobile money number no 0598 5598 02 0598 5598 edi ebeba ye Tarawan Media na se Blessed Foster no asende de abre nim se otwedi amponyankrompon no obesira na baby bia woyi sesika we edi afri no oboho mo de ama abuzia wenum na ebo mi chidoma no peya bia wo bia ne yetimi aba na yaba besommo mede ede na ya abo amali bia boga yenye brena finsam no nkoman kasa emfa emamo yede mo hyase abato yimu a sese de aka na nsa pepepepepe na Ghana for ye babo ho ne yakwakoto aba yankopon ya domo a ejame me ne da edi yanim na abato a ye babo ho akwakoto no sese amanyoku awudo ni nyina eje so obia tiesimu a just door to door room to room obia cheche ninsemo eye campaign na ma Rebecca Kufuado a Ghana ye ba penny yes man penny na do dan kwa Kufuado ne ho kani a one ne da boom so the boom didi boom jware boom ye bibia boom na watiesim ewo ekrapompre mantamu a wo ye campaign okotrobu abaton pesua so ene wo kan kwenu of abaton pesua so a honoma na ma Rebecca Kufuado enra wakoye campaign wasra de sie no se Nyankopon ya dom na akachama da moje die mafusa ne akwakọ ye kwakoto aba memene de ya e asomdwe nko a enye mabo enye sekantwe enye twede tutuo bia e asomdwe ene ye de koto aba no ni abobo na asomdwem ni agiatuma asomdwem no man na akoso a afano ntuma papa ede efra eduwa imi intimidate say kasa mo mati bebre wa mo ni papa Kufuado the president ọba obeka enya ọba tumi aye na satan no cause bebre na wa pele bebre amamo yesa teacher adana kuma so free senior high school sai so pepe ọba yesi o to me here wa ya na so Observe to we a Ghana ba penny ma Rebecca Kufuado ne yete nke we yamra na je so de aproba kwa kwahye so o trobu abaton pesua so ene o kan kwenu of abaton pesua so a ne nyina sebe na MPP amanyuku ne bedin kunim Nyankopon ya domo a memene da abato a edi yanim no yeguso de mu abato no mo na MPP ko bi a ewo asantemantama sei Ashanti Heritage Front wo mo ayensamtwefo nhie mu
ɛtwe Ghana man nyinaa ɛne asantamaya adwene ɛde akɔ ɛyɛ nhyehyɛeɛ ɛne tirimupo bi a NDC amanyɔkuo mpanimfoɔ ne mampanin dada John Dramani Mahama ɛpɛ sɛ wɔn ɛyɛ no asantema ntɛm ase wɔn ɛkyɛ sɛ sɛ yɛ kase mampanin dada John Dramani Mahama hotel sɛ wɔ Kumasi nyinaa ayɛ ma wɔde matwofoɔ efiri ɛyɛ miami ahodoɔ abegu Kumasi sɛ ɔmo ɛmfa ne akwasi broni ɛka ne sɛ confusion bi ɛmrɛ Kumasi sɛ bɛyɛ na ehu bɛtɔ amanfoɔ so a Kumasi man ne asanteman ɛntimi empie dodoom ɛnkɔnkɔto abɛba saa no a na yɛ sɛ NDC amanyɔkuo afa ho Honorable Collins Owusu Amankwa Chief Amankwa yɛ kane mmarahyɛ badwani a na ɔwɔ mmarahyɛ badwafie ma de hyɛ wɔ manhyia no fa baton pɛsua so wɔno ɛna di ko yɛ nim ɛyɛ nsɛmtwerɛfo nhyia mu ɛnra wɔn ɛtwe IGP ɛne aposifoɔ ne asogyafoɔ mpanimfoɔ adwene ɛde ɛkɔsoɔ so wɔn ate sɛ COP Kofi Boakye aba bɛtena kuroma sei Richard Jakpa ɛne matwofoɔ abɛgu Kumasi a deɛ wɔn ba bɛyɛ nyinaa ɛne sɛ wɔn de confusion na ɛbɛ Kumasi sɛ bɛyɛ na ehu bɛtɔ amanfoɔ so a wɔn ntumi nkɔto aba Honorable Collins Owusu Amankwa ne nsɛm a wɔde ɛto dwa ɛnie. Former Godington, please. Ora Alfred Mahama. Ninua ene Ora John Dramani Mahama. Richard Jakpa who's in Adoy. Omo chichiri. Se point ben ye be faso e be fomenting trouble in Ashanti region. Yanka bi chim. You pray as you be from an airbo. Yan ma kwan e ma microphone fa amayosemu aye no so e be destabilize the region no e ma yen enuti ena we of Ashanti Heritage Front yes say san crofo no ye di o titentite na ye be hwe so say adwenbone ebe kra timu a otomu omu dwumadie bi o ma hyehyɛ awogusu hyehyɛ no anya dwuma nɛ anya dwuma kyina and we want to assure mu a mo nya akwanya kɔto aba no sɛ obi a ma ne yam hyehyɛ no munya kokodro Asantemai stand ready to protect your votes as a group. Mu votes no is protected. Munya kokodro nkoto aba ni boom and farmer doctor because we demonstrating ama ye hunu say obi bi na we ye ni Abuzanfo Honorable Collins Owusu Amankwa ye kane mmarahyɛ badwani a no wɔ mmarahyɛ badwafie ma de hyɛ wɔ manhyia no fa baton pɛsua so wɔno ɛna edi ko a ye from say Ashanti Heritage Front wɔnim ɛma ɛno ɔmo de sansɛmi atutu dwa nanso a ɛno akyire ɛna obusa mampanin dada John Dramani Mahama says atɛne bebreba amanfo edi mampanin dada akofo ɛne ahemfo binum ɛwɔ Ghana mema sei no so wɔso onim ho hwede a ɛne wɔn kasa ɛnkyɛ ne mmeranteɛ no na yɛ niwu sɛm ne anim gu asesɛm ɛna mmeranteɛ no wɔn ɛyɛ ɛwɔ ne di mu ɛwɔ ɔmayi mu no Honorable Collins Owusu Amankwa Bebefa ye man akɔbɔ ne fedi ase ne nyinaa efiri amayɔfo bi a sabi wɔn eni wɔn ho ni ne sɛ ne nti no wɔn ayɛ wɔn adwene sɛ wɔn bɛsɛe kɛmami kɛmi wɔn bɛsɛe amayɔsɛm a yɛyɛ all because tumi kɔm ɛdi wɔn ɛnsa amayɔfo no ɛyɛ NDC National Democratic Congress. Na mimi anom die dikai ye hwe edidi atemu a NDC Frank Atuni former president John Dramani Mahama aka kire Ghana man including Asantemai se obi a oka empumtujuma oka sabi akwanya kesi abani yie mu asem no sɛ nipa no broni sɛ wɔno no ka ne sɛ wɔyɛ stupid. Abuzanfo Honorable Collins Owusu Amankwa ɛyɛ kane mmarahyɛ badwani a no wɔ mmarahyɛ badwafie ma de hyɛ wɔ manhyia no fa baton pɛsua so enei Ashanti Heritage Front ku no wodi mu ntintima wɔn nnra
odi enimu ma sansɛmtwefo nhyiamu wei ɛkɔ no yɛtoa so na Dr. Matthew Poku Prempeh yetua pɛmu de ama NPP amanyuku no ne Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia ne keso ne Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia ene kabum apremampani adwade ama NPP amanyuku no na Dr. Matthew Poku Prempeh akɔkɔmfo no chaban ya sabia mpuntudwuma omo eye no konfo no chaban ya sabia no wakod nani akodi akire na no mo beka hyene nso a aban ede betudwa se eye dialysis ho nsensem no dialysis no mo efa na chese ho ka no nyina aban afa de awura National Health Insurance mu ya enkoba se bia kwabrani ni sikenti no na yese odafie ewu enam dialysis ya also okọ na okoko yenti na infidia mpenimfo atintim konfo no chaban ya sabia ede ba be sade we na Dr. Matthew Poku Prempeh koye ednani ekoko hwe no wahyebo se kwan bia ye wo se ofaso ebuama konfo no chaban ya sabia sa omo dialysis center no ejane na so netimi ye adwuma ebua wo mo a wo mo ewo kidney yade ema wo mabrabo sipisita no obeye dodo. Still the facility not long ago the cabinet was being bashed left, right and center on dialysis. Got to the stage where consumables for dialysis was it's sad for me to say that classic case is something that has repeated itself over and over. I must say that Ghana Health Services is not political. But every time and then, when an issue breaks down in political, it becomes a government issue. When a bad practice goes on in political, it becomes a government issue. But there are hundreds of hospitals, if not thousands, that are being managed perfectly with these issues not happening. For Dr. Matthew Poku Prempeh ubi a waka Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia hona one na koprema mpeni edwa de ama NPP amanyuku no na yete no enken afi yenko ensamfufuru mu ababeto dwa se enra aposifo mpenimfo ne asogafo mpenimfo a ewo omayemu ahia amanyuku awudo ni nyina emu mpenimfo NPP NDC CPP Hasana Yare Gaikwa Donko Party womo ahia mu mpenimfo nyina ma bambo nhese ya aposifo ne asogafo na ye ewo memene da bato mu no womo ede ato wo no mu anim na omososo omo makwan ema ensem bia amanyuku awudo no ehyehye omo bo womo ema kwan mo omososo omo bo so ede che bambo mpenimfo no na chochofo pene de ma NDC amanyuku no ora fifi kwete na de omososo no NDC omu fi se ekoso a omo aninye ho ene niam bi aposifo ne asogafo ne ya ebebo amabambo ho nsensem SPS sita no obobo so se de kire IGP ene asogafo ne bambo mpenimfo a na omo ene omo ahia no. We have questions that were very well answered. Our concerns were addressed. We can say that before, during, and after the elections, we've been giving clear assurances regarding processes that will ensure that there will be immediate resolution of issues as and when they happen at a very highest level. We've also been given a clear list of the offices from the very top all the way to the constituency level that we could immediately reach in order to get clarity. Observe nti we church of open de ma NDC amanyuku no fifi kwete na yete ne nka no na de ono susu kosi MPP amanyuku mpanimfo na emo o sanhye mu we ase ora Evans Rimako a ohwe abato ho nsensem so de ema MPP amanyuku no susu no de party no omo aninye ho ene ne bambom mpanimfo ya MPP fo omo ebo ebeto omo yam obobo so sei de ekire mpanimfo no. We've engaged with the National Election Security Task Force. Already the presidential candidate, His Excellency Dr. Mahmoud Bawumia, has assured the good people of Ghana that he stands for peace. He wants Ghana to go through these elections once again and come out very peacefully so Ghana will remain the victor. We've discussed the
de-escalation strategies of the National Election Security Task Force. We've discussed the state actors who are going to be in charge. Abzanfo nti we ye eyora Evans ne mako Mordecai asoso edi ntintiman wo APC Hasana Yarega party nim no soso no de kakra sei AP so de omo soso APC fo omo fi sempenim fo ya ebebo mabambo ho nsensem CPS sita memene da abato no Mordecai esoso edi nsem sei to IGP ene asogya fo mpenim fo nanim. We would first of all want to congratulate the Ghana Police Service for the professionalism shown yesterday for the special voting period. It's a good example in the right direction. That is to tell us that we are prepared for the 7th December general elections. We are so much excited about the continuous engagement of the National Security Task Force with political parties and other institutions. This is one of its kind for this particular election, and we would want to ensure the good people, assure the good people of Ghana that Dr. Hassan Ayaga is a man of peace and would not want any Ghanaian to lose his or her life for him to become a president. Because the life of the good people of Ghana are very meaningful. Without peace, you and I cannot exist in this nation. Abzanfo Mordecai asoso de ntintiman ewo eye APC amanyoku nim yento aso na yemfam nkwandisi amanyoku atena ye na empanimfo akuku damo a ewo ndisi amanyoku nim che Council of Elders a ewo ndisi amanyoku nim de nsusuye bi ba so mbesrada se aban Yankopon yadoma meme da bato aye kwa koto no na MPP aban kwankoye na dwene so de machu ni bi ekwa kugina baabie wom se IGP ni asogafo mpanimfo no ene bambom mpanimfo de kokobo ama amanyuku awode ono de nenso MPP aban de omunimu num wo mo ho ahwan crocodile ne de elephant ne ade no mbesere wo mada se memene da de enye machu sembia eya adwenkyire kokromoti ene de kwa koto aba Alhaji Mahama Idrisu na Chesudi ndisi Yoko Council of Elders and him among years and some chair for NCM way. The service has laid out plans to ensure a peaceful election. The NDC will abide by it because we are promoters of peace. We demand the government do desist from using vigilante groups and NPP coup soldiers in the guise of national security to foment trouble on the blind side of the election security task force. Abzanfo nti we ye Alhaji Mahama Idrisu na enweche no saso de bi peace so se ombesre electoral commission mpanimfo ada se memene dade enye matera makwa esem bia o ene ye kwakoso bibia hwe bia ni he wo mpamfum so bia empe wono kwa bia wabato ne mu wo hweso mbe yo ntutu ye ya enkoba se bia wo hawo bi kwakosi babi emede abufu akwakoba bia ni. The electoral commission to set its act together if they are to ensure free, fair, and credible elections. Abzanfo nti we ye Alhaji Mahama Idrisu Council of Elders a ewo NDC amanyuku nim no woka ho bi woni di wo manimu a enra sansem chefo nhyiamu we etimi ekoso afi Dr. Papa Kwesi Ndum soso esre Ghana fo se ye ba na ye kwa akoto no ye nkoto ba ma amanyuku ni nipa desani a obetimi ede GN Bank na asaso ababio enye obi oba kakra no aka no soso no be sa ba begugu no Dr. Papa Kwesi Ndum de sansem to jawabra na chese wo ntoa ewo Elmina Bonten so womsinse mantemo ene wo srada sa manfo yi abana mokwa akoto no memene da no montoba ema obi a ode ne GN Bank no egu ye no ebesa so abre ne bio nemum enye de obegugu di akabia te engeji minyim de sende ya ye kuya ma wo kubokwe so wan fa yemi license no fa me na abana foforo a oreba no o license no
Anti Dr. Papa Kwesi Ndom ni yete ne nka na no akire eye ora jonko esi dodo na afra no manoma ono so rally no wase bi na ono so ede kakra epi so seye Observe nti we ye rally a Dr. Papa Kwesi Ndom kokoye ye wo mfimfi mantem Elmina Bonten so na sansem we nyina pepe ye gina we so na no pay nsam no ye de asiase na oman hina saso atranse bio de ade ache bi adwumede atwa moso akoso so mua na chinchin fidie ndi ma me azuka ekoba jesi simpremu na DJ Kelvin nom na boy chidoma no pay medin e de na ya obo amale bi aboga no pay so no ya saso amamachia ebia